us in a minute of prayer every day to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you. Pagkakaisa sa bayang pinagpala, bansang binubuklod ng pag-ibig na dakila, aral ni Kristo ibinabandila. Being part of the medical team sa Iglesia, kasama kami sa pag-organize ng campaign nito, bloodletting, na alinsunod sa campaign ni Kuya na sa worldwide campaign na for bloodletting. Awa tulong ng Diyos, may contact tayo dito, nagtatrabaho dito na i-organize natin. Nagpapabook tayo every 3 months. Loobin na sa next campaign natin, makapag-book tayo ulit. Nakakagalak sa kalooban na nakikita yung mga kapatid na maraming nag-response, nagtugon sa ating panawagan na sa bloodletting. Ayon din yun sa aral na pakinggan ng mga kapatid. Kaya sa aming mga kaliitan, masarap sa kalooban na nakabahagi kami bilang medical team sa Iglesia. Nung sinabihan po kami na GCOS po ang mag-prepare ng food para sa bloodletting, pinag-usapan po namin magkakasama kung paano po namin i-prepare yung food na dadalhin po dito sa bloodletting. Sa madaling araw pa lang po, nag-prepare na kami ng mga pagkain na dadalhin namin dito sa venue ng bloodletting po. Masaya po sa pakiramdam na makagawa po kami ng na yɛsiesie nnuane ne ho akade a yɛde kɔ baabi a yɛyi mogya sɛ yɛboa yɛn yɔnko nnipa ɛyɛ na yɛ mmoa kɛseɛ ntikyerɛw nnuanom a ɛwɔ gyidie mu sɛdeɛ brother Daniel ka yɛ no sɛ ba papa yɛ mu a ɛne kwan sɛ yɛgyina faako na mmom a wɔ sɛ yɛtoa so yɛ papa. Ang naka-inspire po sa akin, makasama po sa... Na adeɛ baako a ɛhyɛ me nkuran, ɛhyɛ me den, ma meyɛ papa te sɛ mogya yie no. Na sɛdeɛ yɛasafo yi, MCGI asafo yi, hyɛ bɔ ne ho mmɔdene. Yɛn ɛyɛ wɔ ade kɛseɛ ne adeɛ sombo sɛ yɛbɛyi mogya aboa yɛn yɔnko nnipa hiafoɔ a
ohia mogya nso nti sei na atie ya na aya nigye nko a ma wonya ahosepe sɛ ɔkwan ketewa bi so yɛtumi abɔwa yɛ no ho na menso me yɛ wonua wɔ asafo yi mu no sɛ wodwene ho a ebi kura ebetumi ato wabusuani bi yɛtumi aboa wɔn a ɛwɔ ahokyere mu na nokwasɛm no sɛ yɛn ne berɛ di kana mayi mogya ɛfiri fitiaseɛ no na medwendwene atenka a menya ho nanso sɛsɛ no asedanka wɔ Nyankopɔn no ɛfiri sɛ saa kwan yi so yɛtumi aboa anuanom ne nnipa foforɔ brother Eli ne brother Daniel rekyerɛkyerɛ na yɛboa wɔ tabea te sei mu ama na yɛtumi ayi mogya na isane sɛ yɛka blood donation kuo yi ho no yɛtumi aboa anuanom a wɔbɛtwerɛ wɔn din na wɔpɛ sɛ wɔboa ayi mogya ɛsan so asiesie wɔn kɛsika ane wɔn kae ade wɔn bɛba na mehwɛ baabi a mefiri baeɛ no a agye wotwa kwansini miɛnsa sɛ yɛnim sɛ kwansini no wa 100 kilometers again because I want to be able to party. Gusto kong maramdaman sa puso ko na ɛpɛ sɛ benso menya tenkan wɔ makoma mu sɛ meka ho bi makatulog ka ng at least 6 na oras hanggang 8 oras para yung katawan mo nakarelax. I'm here for 23 years. sɛdeɛ bɛyɛ a The first time I have seen yɛn nso yɛnipadua bɛtumi anya ahotɔ na MCGI and we've been to yɛn free MCGI community, but this is so far. na yɛfiri nsumkuyi ahodoɔ mu Very happy to accommodate everyone. It makes our life so na nso yɛne agye sɛ bɛtumi agye wɔ bibiara ba ha and extend our help to them as they extended their lives to our patients. Of course, we are very happy. We are welcoming you at any time. na This effort is very important yɛso yɛ mamakɔ aba to hospitals. As you know, the blood, we cannot make blood in laboratories. The only way is by blood donation. So these campaigns na adeɛ baako a yɛbɛtumi helpful anam for the soɔ no hospitals and for the patients. ɛne ayaresabea For the group of MCGI, thank you. asedanka wɔ Nyankopɔn Sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI. O anong sarap na makasama sa kapatiran. Tunay ang kalinga, lumiliwanag na sa mundong natiringan, ipinapahayag sa Diyos ang karangalan. Sa maliit na paraan, nakakapagpadala tayo ng ahobrɛaseɛ kwan so yɛtumi de nsɛmpa yi abrɛ wɔn na yɛtumi ada yɛasafo yɛdi akyerɛ nnipa ne adeɛ a yɛyɔ ahobrɛaseɛ kwan bi so wɔ yɛbɛtumi adi ho adanse akyerɛ wɔn na ama yɛtumi aduru wɔn nkyɛn na sɛ Nyankopɔn yɛ adom a yɛpɛ sɛ yɛtumi pae wɔ Nyankopɔn anim wɔ nyam mu ka Nyankopɔn a wafrɛ yɛn
Maraming salamat po sa Diyos. Milyong salamat po. Na aseda pepem nka Onyankopɔn, aseda apepem nka Onyankopɔn. MCGI twene nipa ho na MCGI hyerɛn anim wɔ Nyame nka Onyankopɔn. Ador. Salita't mabubuting gawa, Kristiyano ako, Kristiyano tayo, MCGI.
kapatid, mga kaibigan at kapwa-tao namin na nakasubaybay sa palatuntunang ito. Bago po tayo mag-aral ng mga salita ng Diyos, amin po kayong inaanyayahan na tayo magpasalamat muna sa Diyos at humingi ng kanyang tulong sa pamamagitan ng panalangin. Sama-sama po tayong dumalangin sa Diyos. Ama naming dakila at mayaman sa awa, sa pangalan po ng aming Panginoong Yesu Kristo, kaming mga magkakapatid na tinawag mo sa iyong banal na bayan, sama-sama po kaming nag-aalay sa iyo ng taus-pusong pasasalamat. Binago mo ang aming pananaw sa buhay, itinuwid mo ang aming mga paglakad. Salamat po sa iyong pagmamahal, nakakaranas kami ng iyong malasakit sa araw-araw. Ama, humihingi kami ng paumanhin sa mga pagkakamaling aming nagagawa sa araw-araw ng aming buhay. Maawa ka po sa amin. Ama, nagpatawad na rin po kami sa mga nagkulang sa amin. Magpapatuloy po kami ng pag-aaral ng iyong banal na doktrina. Sana po, maging daan ito upang mabuksan ang aming mga pangunawa. Makilala namin ng iyong mga katwiran, ang mga paraan upang kami makapaglingkod ng matapat sa iyong dakilang harapan. Kahabagan mo ang aming mga panauhin, mabuksan sana ang kanilang puso, pagliwanag sa kanila ang mga katotohanan mula sa iyo. Pagharian kaming lahat ng iyong mga katwiran sa puso at ng pag-ibig at kapayapaan. Makita mo kaming magkaroon ng pagnanasa ang aming puso na paglingkuran ka habang mayroon kaming buhay at kalakasan. Maingatan namin sa aming mga puso ang mga katotohanan ng aming mapapakinggan. Kahabagan mo na rin ang kanilang mga mahal sa buhay, ang kanilang mga sangbahayan. Makita mo sana silang lahat samba-sambahayan na gumagawa ng iyong mga katotohanan. Pagpalain mo lahat ng mga katulong sa pagmamalasakit sa iyong gawain. Ang mga anak mong nagbabandila ng iyong mga katwiran, dala-dala ang mga katotohanan mo upang maipakilala ang kabutihan mo sa lahat ng mga tao. Ama, pagpalain mo rin ang mga lingkod mo sa iba't ibang mga dako. Ingatan mo po kaming lahat, lalo na po ang mga nasa gitna ng kaguluhan sa digmaan. Sana po ingatan mo't iligtas ang mga kapatid namin sa dakong iyon. At sana po pagpalain mo ang mga ulila at mga babaeng bao. Magpagaling ka po ng mga karamdaman ng iyong mga anak kung hindi po labag sa iyong kalooban. Mangyari po ang kalooban mo sa buhay naming lahat. Sa iyong makapangyarihang kamay, amin pong inilalagak ang aming mga kabalisahan, ang aming buhay at kapalaran. Mananatili pong sa iyo lahat ng karangalan at kapurihan. Salamat po sa pangalan ng aming tagapagligtas at Panginoon na si Kristo Jesus. Amen.
Onyankopɔn asomdwee enka ye nyina benchia ekomamo babi biara mo wɔ ne wiase afa na nyina ene se ne mokromo mmara mu tie Awurade Mmara Nsɛm wɔ mu tie biara ebiwa mo nyina akwaba eba Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm adesua ase ana asubɔ rekyerɛkyerɛ ase ebiwa ne nuanom ayefrɛ Members Church of God International ya return sa afra mo se mamaka ye no ho wɔ donhwere kakra yi mu ebra yesua Nyankopɔn Mmara Nsɛm ye ne da toso innumu a yesua Awurade Mmara Nsɛm na ye fieda na Onyankopɔn enka mo ho bio ye mama brother Eli Soriano mama mo nyina twe aha adwo sɛde mokromo mmere tie biara yabato waso na yesua ye ne Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm ebia mo hunu se yegusu a yesua Mmara Nsɛm afa Ɔkwan yefa so bɔ Onyankopɔn empire ho ana de Catholic fo afrɛ no na enra yesua ase sɛde ɛbɛyɛ a Onyankopɔn ebetie ye ne mpaebɔ no ehia sɛ ye nakoma ne ye ntɛkyerɛma ho teye nanso ɛso hɔ ana ye ne pedua kwa foforo bɛn so na ehia sɛ ye brɛ no ase ɛhwɛ Onyankopɔn ase ɛfiri sɛ ɛnyɛ tɛkyerɛma ne akoma nko a ne ye wɔ nsa ye wɔ adwene ye wɔ ani ye wɔ nan na ye ne pedua no akwa no mu de ye wɔ he na ehia sɛ ye brɛ no ase hwɛ Onyankopɔn ase sɛde ɛbɛyɛ Onyankopɔn betie ye ne mpaebɔ mama menkin kan Twerɛ Nsɛm bi nkyerɛmo wɔ Korintofoɔ nwoma a edikan etinson ayinkyemu mmiɛnsa kɔpem num asɛma okunu ema wɔyere de ɛsɛ na wɔyere enso ema okunu saa ara na wɔyere inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom okunu saa ara nso na okunu inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom ɔyere anuanom monhwɛ yɛn ane yɛn asɛm ti no wɔ biribi yo Twerɛ Kronkron no sɛ okunu ema wɔyere de ɛsɛ na wɔyere so ema okunu saa ara na yɛn ɛyɛ nkotahudi a ɛkɔma afa no nyina ensakɔ na nsaba awɔ sɛ okunu ma wɔyere de ɛsɛ anuanom ɛtene ana sɛ wɔnsa ka wɔ bosome akatua a ɛne wɔyere nkyɛ sɛ ɛtene yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ no mu a isane so wɔ no nko a na yɛ adwumanti ɔno nko a na kuta sika ne mɔne na yere enkyɛ ɔne na yere enkyɛ ne bosome akatua Mmara Nsɛm no sɛ okunu ma wɔyere de ɛsɛ ɛna wɔyere nso ɛma okunu saa ara te sɛ nnoɔma ahodoɔ ɔbaa no esi nnoɔma ɔno aduane ɛne nnoɔma foforo so ɛkeka ho yɛwɔ nnoɔma bi no mu hɔ no ma ɛsɛ okunu no a ɔyere no de ma okunu no mobɛma mo no de ɛsesɛ na ahayi no tene Paul pɛsɛ wɔka biribi ɔsɛ wɔyere inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom okunu saa ara nso na okunu inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom ɔyere ɛronti yɛn ne tebea a ɛwɔ okunu ne wɔyere ntem ɛfiri sɛ wɔn nyinaa yɛ honam baako sɛ de Awurade Yesu Kristo ɛsie wɔna so nyɛ baa no bi na mmom ɔyɛ honam baako ɛti deɛ Onyankopɔn aka abɔ mu na ma wo nipa biara ntetentem afei okunu de ne nipadua bɛma ɔyere sɛ wɔyɛ ɔbaa wo ne wo ara wo nipadua so tumi na mmom wo kunu na wo nipadua so tumi ɛna sɛ wɔyɛ ɔbarima a wo ne wo nipadua so tumi na mmom ɔyere na sɛ wo kunu pɛsɛ wafe ɛyɛ wafuruma ana wafe wafono ho a ama no nya wunyan ana sɛ bɛnu no wo ma no kwan so pɛsɛ wafe wonantu a ma no kwan ɛfisɛ onipadua yɛ wo kunu dia na sɛ oyɛ
Onuabarima onipadua ye wo yere dia eden na Onyankopɔn pese wo kyerɛkyerɛ yɛnto aso nkɔ nkyɛmu num 1 Corinthians 7 verse 5 momfa mo ho enkame mo ho gye sɛ moba no pene so sɛ mobɛtena hɔ ɛberɛ kakra na moatu mo ho asi hɔ amampaebɔ na afei mo asane ahyia mu bio na ɔbɔnsam amfa mo honam mmerɛ so ansomo anhwɛ ɛronti yɛn ne ɔwotene Paul na nsɛm a wɔka okunu ini wɔno aro ne pedua so tumi na mmom ɔyere ɛna wɔyere nso ini wɔno aro ne pedua so tumi na mmom ne kunu momfa mo ho enkame mo ho anti sɛ ba warefoɔ mu a sɛ wo kunu pɛ sɛ ɔne wo di mpamu agorɔ anaasɛ ɔne wo da enkame no ɛmɔ no wɔtirimɔden ma no kwan ɛfiri sɛ ɔwɔ wo nipadua so tumi momfa mo ho enkame mo ho gye sɛ ahayi na yɛbɛhyɛ yɛn ho so wɔ no gye sɛ mobaa no pene so sɛ mobɛtena hɔ ɛberɛ kakra awɔ sɛ mobaa no mo pene so sɛ mobɛtena hɔ na mobɛtu mo ho asi hɔ mmerɛ kakra na moatu mo ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mu adadie yɛn ɛyɛ Kristo mmara nsɛm okuro ne wɔyere ɛwɔ nokorɛ asafo ne mu hɔ no yɛakyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔnhyɛ wɔn ho so wɔ honam akɔno mu ɛfiri deɛ yɛfrɛ ne sɛ mpamu agodie wɔbɛ sɛ mopɛ sɛ mobɔ mpaeɛ a mopɛ sɛ motu mo ho si wɔ ma mpaebɔ ne mu adadie a mobɛhyɛ mo ho so mobɛtu mo ho asi wɔ mu nhyiam ebi a monte aseɛ prɛko pɛ ɛfiri sɛ nsɔre foforɔ ni saa nkyerɛkyerɛ wɔn mfa ho sɛ Onyankopɔn betie wo mpaebɔ anaasɛ ontie mo asɔfoɔ no deɛ mo ntutusuo dudu ne mo sika ho na hia wɔn ahai deɛ yɛntebea mu deɛ ɛyɛ ade a wohia sɛ mobɛte aseɛ sɛ Onyankopɔn tie mpaebɔ na sɛ wokunu no wɔyere ɛbɛbɔ mpaeɛ a sɛdeɛ bɛyɛ a wɔn betumi atu wɔn ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mu adadie no ehia sɛ wɔn hyɛ wɔn ho so ɛwɔ so wɔn te wɔn ho ase ɛberɛ a wɔn baa no nyinaa apene so sɛ wɔbetu wɔn ho asi hɔ na wɔatu wɔn ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mu adadie sɛ mo ahunu sɛdeɛ mpaebɔ sɛ yɛ ade a ɛwo hia se fa wotumi mfiti prɛko pɛ nnim wada wotumi fiti prɛko pɛ ɛmmɔ mpaeɛ wotumi fiti prɛko pɛ ɛnyɛ de mopɛ sɛ moyɛ biasa awarefoɔ sɛ wɔkunu no wɔyere ɛtɔda a ɛwɔ sɛ motu mo ho si hɔ anaasɛ mohyɛ mo ho so na sɛ mowie a mobɛtumi asane ahyia mu bio na ɔbɔnsam amfa mo honam mmerɛ so ansɔmo anhwɛ ɛyɛ ade a ɛho hia sɛ okunu ne wɔyere wɔn betu wɔn ho asi hɔ ɛfa to pɛ sɛ wodi muwada imuwada die ɛyɛ wɔkwan sononko a yɛfa so bisa Onyankopɔn ho adeɛ te sɛ de me maame yɔɔyɛ no me maame no wodi nkan ɛbɛka Nyankopɔn asafo no ho na bra wɔba asafo ne mu no me papa bu fuoyɛ yɛfrɛ sɛ na me papa ɛyɛ catechist anaasɛ altar boy awɔ Catholic asafo ne mu na bra wɔtɛ sɛ me maame yɛbɔ asu no ne bu fui na wogya me maame hɔ ɛkɔe wɔama afie bɛyɛ abosome nkron ogya me maame hɔ kɔe na isane sɛ ɔyɛ altar boy nti ne bu fui na wɔtɛ sɛ me maame abɛka Church of God asafo ne ho ɛfiri sɛ na ɔsom wɔ Catholic asafo me papa ɛboa ɛma wɔnom kyekyɛ communion paano nketenkete te sɛ brother Joseph sɛ mokyɛ communion na ebi ka na brother Joseph awe ɛyɛ wawe communion na aka no ɛwɔ afɔrebukyia so na ɔyɛ altar boy me papa nso saa na no wɔte wogya me maame hɔ nti de me maame yɛ ne sɛ odi muada ɔbɔ mpaeɛ ɔka kyerɛ Onyankopɔn sɛ Awurade mesrɛ ɔboa me na me kunu abufuo no ɛnyera na wonya abotɔyam na wɔnte wɔn nsɛm ase nti anadwo da suo mu biara me maame ɔbɔ Onyankopɔn mpaeɛ sɛ ne ntam ka na wodi muada wanidi Onyankopɔn ɛmoa ne na ho mɔboro mu no abosome nkron akyiri me papa sane ba fie na bra wɔ baayɛ no
na nabufuo no ate ayera na wɔpɛpo sɛ wɔsan so tie Nyankopɔn asɛm ɛfiri sɛ wɔte sɛ me maame agya chakyabɔ ɛfiri sɛ me maame no yɛ chakyabɔ nie me wɔ nua bi a ɛkakakra me ɛbɛyɛ wɔ no chakyabɔ be ɛwɔ Sakla me maame no yɛ chakyabɔ nie wɔkɔ paasa ya chakyabɔ be bebre no ana wɔ hɔ yɛ wɔ chakya bi a ɔmɔtaabɔ na ɔmɔ wɔ ɛma ahodo ɔmɔde bɔ chakya na mentumi nkae ne nyinaa me maame na wɔyɛ chakyabɔ nie na bra be papa te sɛ me maame agyae chakyabɔ na onnom entabio na wagyae no mabɔne ne ye no wagyae cigarette ne me maame no wonom cigarette dark cigarette cigarette tuntum bataan matamis cigarette no na saa cigarette no ne yɛbɔ ho dawuro engongo ena na ɛbɔ ho dawuro munim engongo ɔse bataan matamis ede na ehwam bataan matamis na ɛyɛ cigarette ne din ana ɛwɔ hɔ ɛbra me papa ɛte ne asie no abosome nkron akyire every say me maame son daye na wɔkɔ dwam ɛwɔ Libertad every say na me maame free pasai ene ye free pasai ene ye wo me eti na wɔkɔ dwam wɔ Libertad na wɔsone kɛntɛn na wohunu sɛ Kristo ɛsane ɛfiri so na me maame kanada ye mu sɛ Awurade Yesu ei bɛsra ma wo bɛsra wa ma sane kosoro men sane ma asase so ansa every say me kunu anya mɛyɛ wɔ nua wɔ asafo yi mu abra wɔson saa daye no wodi mu wada na ɔkantam sɛ anadwo da suo mu biara ɔbɛsɔre abɔ mpaye abosome nkron akyire me papa sane bae na wɔbɛyɛ wonua wɔ asafo ni mu no kɔsɛm ɛwɔ mu wɔ ne sɛ ɔbɛyɛ asafo no hwɛsofoɔ no wɔhwɛ asafo no nkratasɛm ne sikasɛm so me papa ɛwɔ mu sɛ kane na wɔyɛ altar boy na wɔsom wɔ afɔrebukyia ne so me maame di ho adanseɛ sɛ mpaebɔ a ɛmoadadie ka ho wɔ no etumi yɛ ade kɛse etumi kɛse wɔ mu sɛdeɛ Spanish kasa bebuo no ɛsie no faako abodi mu nyansapɛ edi nkukuo no mpaebɔ edi nkunim mpaebɔ etumi yɛ nnoɔma bebree nsɔre foforo mu deɛ wɔnom enkyerɛkyerɛ sɛ oredi mu wada ana orebɔ mpaeɛ a wobɛtwe wo ho afiri mpam agudie mu sɛ wokunu no wɔyere na so Nyankopɔn wasafo yi mu deɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wokunu no wɔyere betumi ato wɔn ho asi hɔ emra kakra abɔ mpaeɛ na sɛ di mu wada na bia mobɛte mo ho ase akomo bɛnkoro na du nanson anase nansa mu nhia mu nimpam agoro anase wone wɔyere ana wokunu enna mobɛte aseɛ sɛ saa brɛko pɔte yi mu no yɛde bɛbɔ mpaeɛ yɛde bɛdi mu wada asrɛ wɔ Nyankopɔn dabɛn na yɛdi mu wada mfato ho yare anase wɔyere ana wodɔfo bi na yareɛ emuwada ade a wɔsɛ woyɛ emuwada die ade a yɛyɛ kampaebɔ ho emuwada die ne mpaebɔ ade a yɛyɛ bom na sɛdeɛ bɛyɛ mobɛte aseɛ na moahunu wɔ no emuwada bɛn na Twerɛ Kronkron no rekyerɛkyerɛ mɔma yɛnkenkan Isaiah ngoma eti aduonum wɔtwe enkyemu nsia Isaiah 58 verse 6 enye ye ni abuwada die a mepe se mobɛsane abɔnefoɔ apɔ ahutiri konua ehoma ama wɔn a wahom wɔn so wɔn afa wɔn ho akodie na mobubu konua nyinaa Onyankopɔn na ɛkasa yi o ase enye ye ni abuwada die a mepe se de Onyankopɔn ɛsie no sɛ mobɛsane abɔnefoɔ apɔ mfato ho ebia wabɔ wutiri mu sɛ bɛkɔ akɔyɛ bɔne bi na sɛ wodi mu wada gyae mfato ho oyɛ chacha bɔne sɛ wopɛ sɛ Onyankopɔn tie wo a gyae chacha ne bɔ na afei
ɛma wɔn a wɔhom wɔn so wɔn mfa wɔn ho nkodi na momubu konua nyinaa mfa to ho ebi a wɔ nipa bi wo hyɛ ne so anade ode ade so ato ne so ɛfiri sɛ ebi a no wɔde woka na ka wɔde wonti ama no tete Twerɛ Kronkron ne sɛ ma no mfa ne ho nkodi ye ne konua firi ne so ɛnuanom ensɔre foforo mu ne yɛ nkyerɛkyerɛ da so nokorɛ asafo ne mu die ye nka nkyerɛkyerɛ no ho bi ɛka nkyerɛkyerɛ wɔ sɛ yɛte ase yɛ ho bi sɛ wobɛdi mu ada a wɔbɛsane sane abɔnefoɔ po biara wɔ mu gyae bɔne ahodoɔ nnubɔne nom gyae nnoɔma bɔne ne yɛ na sɛ wohu wɔ bi werɛ anaasɛ wohum wɔ bi so a anaasɛ wonti obi home ɛte a ma ne mfa ne ho nkodi ɛmfa to ho sɛ wodi mu wada na wobi de woka na wontumi ntua a fa kyɛ no yɛn ne empire a Kristo ɛkyerɛkyerɛ asuafoɔ no mu nsɛmfua fa yɛn na ka kyɛ yɛn sɛ deɛ de kyɛ wɔn a wɔde yɛn naka Mateo nwomati 6 ɛnkyɛmu 12 na so ebinom deɛ wɔn mo mfa nkyɛ o enipa yi deɛ ɔbɛho werɛ ɔbɛhyɛ wo so wobɛsan kura tua nsihu na ɛka ho no nipa ne mpo ne sika ɔde bɛtɔ aduane adi na wo san so agye nsihu kɛseɛ ma ne mfa ne ho nkodi yi ne konua firi ne so na sɛ wo yare ana wo dɔfo bi yare a ɛmfa to bi a wo yare na yare wobɛhunu sɛ wo Nyankopɔn so nya wo hoda wo Nyankopɔn bɛboa wo yɛto aso nkenkan ase na moabubu konua nyinaa monsane sane abɔnefoɔ apɔ ɛma wɔn a wɔhom wɔn so wɔn mfa wɔn ho nkodi momfa bɔne nkyɛ deɛ mbio ne di so ɛnkyɛ mu nson ɛnyɛ yei enso sɛ ububo wo paano ma de yɛkɔm de no di bi na wode emɔborɔfoɔ adamfikyi ba wo fie sɛ wohunu ɔdagyani a wɔkata ne ho na womfa wo ho ehu nta wo ho na mu nipa nti de yɛkɔm de no no ɛne no enkyɛ waduane sɛ wodi mu ada a wonidi enti fa waduane no ɛma de yɛkɔm de no enti sɛ medi mu ada a memma wo biara akɔm de no wada abɔntene no aduane ma de yɛkɔm de no aduane inni na afei ahiafoɔ na sɛ mmɔborɔfoɔ adamfikyi fa ne ba wo fie wahunu wo hiani bia woni baabete fa ne kɔ wo fie wo fie fa ne kɔ wo fie ma na aduane ni sɛ wohunu wo bia wada adagya ma na taade nhye sɛ wonim wo bia na ntaade nyɛ wanya taade mpo nhye na so wo ntaade bebira ma ne bi abra wodi mu wada wahunu so obi da adagya ma na taade nhye emfa wo ho ihunta wo ho na mu nipa kyerɛ sɛn abura nyinaa no yɛ krado amma wo nyɔnko nipa tirmɔdene ɛfiri sɛ binom de wɔn ho sie sɛ de ɛbɛyɛ a afoforo ntumi nkɔbɔ wɔn ho bosia emfa wo ho ihunta wo ho na mu nipa yɛnto wasom kenkan ayɛkyɛ mu wɔtwe ɛno na wo han bepue sɛ adekyeɛ na wakɔ ahosan afefɛntem ɛnuanom hunu yana ɛno na wo han bepue sɛ adekyeɛ na wakɔ ahosan afefɛntem wo Nyankopɔn bɛsa wo nyadewa onipa a wodɔ no no enso benya ayaresa sɛ yesua ɔkwan pa yɛfa so di mu ada wɔ Twerɛ Kronkron mu a yɛbenya mfasoɔ mo amonwene ho enso de foforo mu no yɛnka yɛnkyerɛkyerɛ yɛne mu ada a wo Nyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ sɛ wobɛdi mu ada a na sɛ wode mpaebɔ bɛka ho a sɛ moyɛ awarefoɔ okunu no wɔyere a mu nimpa mu agoro mo nhyiam na sɛ mo yɛ yɛn so a ma de wahom wɔn so wɔn mfa wɔn ho nkodi sɛ nipa no de woka anaasɛ ehia se wotua woka bi a fa kyɛ no ka wɔde wo no enkwada ne bio ensan kwagye ho nsi ho kɛseɛ biara na afei de yɛkɔm de no wɔn ma na aduane ni na de wɔda adagya no ma na taade nhye
ahenkyemu wɔtwe no ɛse ɛno na wo ha no bepue sɛ adekyeɛ na wakwa ahosan afefɛntem ɛno nti ɛna emuada a Twerɛ Kronkron no ɛkyerɛkyerɛ nie etumi yɛ nsɛnkyerɛne mpo abɔde mu nyansapa de suafoɔ po mopa mo mmisa adɔkotafoɔ sɛ wɔani din nansa wo nipadua no benya ahoɔden foforo wo nipadua akwa no betumi agye na home wo nsonoma o mmerɛboɔ wo saabo nyina ho bɛte na wo nipadua akwa akuntia nyadewa no anya ahoɔden so no nkɔmɔma yɛn kenkan yɛn Onuabarima Eli Soriano kan ma yɛn na sɛ wodi muada nansa etumi ma wo nipadua akwa akuntia yade ne nya ahoɔden foforo yene de hwehwɛmu de ababato dwa sɛ wodi muada nansa ama wo nipadua akwa akuntia nyadewa nyina no nya ahoɔden foforo enkanka mpanifoɔ abɔdem nyansapa de suafoɔ ayɛ hwehwɛmu ahunu sɛ yɛn ayade edimu ahwehwɛmu de ababato dwa sɛ wokyere nipadua ne kɔm a ama no anya ahoɔden foforo tumi hyɛ biribi foforo ase ɛma mogya n'ani yɛ mmono na kuntia yarewa abɔdem nyansapa de suafoɔ University of Southern California ayɛ hwehwɛmu de ababato dwa sɛ yɛn yɛ mfaso kɛseɛ ma nnipa wɔnom ɛbere a wɔ nipadua kwantumi nkuntia yarewa bi sɛ wɔn ɛwɔ patient wɔn ɛwɔ cancer yadeɛ ɛne chemotherapy na yɛn boa mmerewa ne nkɔkorafoɔ nipadua kuntia yarewa no anakwa kuntia yarewa no wɔ mpani fie mu na yɛn enso boa tumi kuntia yadeɛ korankoro na nhwɛmufoɔ da ba beto dwa sɛ muadadie ɛyɛ ahoɔdenene a ɛma nipadua ne sɛ kenya ne ho foforo abɔde mu nyansapa de suafoɔ da ba beto dwa sɛ yɛwɔ mfaso kɛseɛ wɔ muadadie mu aboa yɛ nipadua kwa na aboa yɛ ma yɛtumi kuntia yade wɔte sɛ ne wadum kanea nase aso no wɔ nipadua mu bio na wɔbɛdum kanea no na ama wo nipadua no atumi ako atia yade wa ahodoɔ ne yade bebree na so munim ansa na abɔde mu nyansapa de suafoɔ bɛhunu yɛn no na emuada die na Awurade Yesu Kristo akyerɛ dada na mmom sɛ bɛdi muada a okunu ne wɔyere awɔ sɛ wɔn te wɔn ho ase sɛ wɔn nhyiam wɔn nimpa mu agorɔ kyɛ sɛ wɔdɔ yewu ɔdɔ sɛnea wɔfrɛ wɔyere biara ana wokunu biara no ma yɛni muada wɔyɛ de nti anaasɛ yɛba anaasɛ yɛndwadie nti mfato mo pɛsɛ munya adwuma papa anaasɛ mo pɛsɛ biribi esi mu yie anaasɛ ewie mu yie sɛ mo wɔ abisade yɛsononku bi ama pɛsɛ mo bisa wɔ Nyankopɔn a emuada ɛyɛ adwuma kɛseɛ Kristo aboro so emuada die yene die ɔka no Matthew ngoma 9 ayɛnkyɛmu 16 Matthew 6:16 na sɛ mo redi muada a monnya mo anim bosaa sɛ nyaatwomfoɔ no na wɔnyenya ne wɔ n'anim sɛdeɛ nnipa bɛhunu sɛ ɔredi muada nokorɛ me sɛ mo sɛ wɔnya wɔ n'akatua dada ayɛnkyɛmu 17 na wodeɛ wɔredi abuada a sra wo tirim na hohoro w'anim na nipa ahunu sɛ wɔredi abuada na mmom wɔagya ɔhono kokoa mu no na wɔagya ɔhono kokoa mu no betua wɔ ka ɛno nti emuada die ɛyɛ ade a wonyɛ mfa nkyerɛkyerɛ afoforo anje sɛ nsɔre ahodoɔ wɔyɛ mmere mu ɔmo di muada obia bɛhunu sɛ wɔn di muada firi sɛ ɔmo bɔ ho dawuro emuada a Kristo ɛkyerɛkyerɛ Kristofoɔ wɔ Kristofoɔ abrɛ so no ɛnyɛ ade ɔkɔbɔ ho dawuro akyerɛ amansan sɛ mo mienu na mo di mo muada a mo mienu nkwa na mo nim sɛ awarefoɔ afei mo nhyia mo nimpa mu agoro mo betu mo ho asiwa ama emuada die ne mpaebɔ na kakra ɔdɔ ma yɛ mmɔ mpaeɛ sɛdeɛ bɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɛyɛ na bisadeɛ mfato bi wɔ bisadeɛ sononko bi bisa wɔ Nyankopɔn ɔpɛsɛ wokɔtwa aloyas foɔ sɔhwɛ anaasɛ ɔpɛsɛ wotwa usuku mu sɔhwɛ biara wokɔ akɔtwa anaasɛ biara wokɔ akɔyɛ no ɔpɛsɛ ewie wuye nnipa ɛwɔ bisadeɛ sononko mpaebɔ ɛyɛ ade yɛ hia enkyerɛkyerɛ a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu ma okunu ne wɔyere ne sɛ momfa
mo nipadua emmobɔ mo ho no matiremɔdene ɔyere ɛwɔ okunu nipadua so tumi ɛna okunu so wɔ na yere nipadua so tumi deɛ nti a mɔware yɛ ne firi sɛ wo nipadua no yɛ nakono ɛno nti ɛne kwan sɛ mobɔbɔ mo ho no matiremɔden deɛ sɛ mo ho no momfa mema mo ho na Paul sa agye sɛ mobaa no mopene so nti mobɛkɔ mu bankrom emmerɛ kakra sɛ mobɛto mo ho asi wa ma mpaebɔ ne mu wadadie na saa brako pɔtɛ no akyire no monsa ne nhyia mu bio ɛno nti ɛnyɛ akyiwadeɛ wɔ Nyankopɔn animu sɛ okunu no wɔyere bɛdi mpam agorɔ deɛ wɔ mu wɔ ne sɛ eduru bra mobɛbɔ mpaeɛ na modi mu ada a monye mo ho mfiri ɛna agudi anasɛ mpam agudi ahodoɔ mu ɛnuanom ate ase na mene da so nsɛm ahunu sɛdeɛ mpaebɔ yɛ ade a wohia ase nanso womfiti prɛko pɛ ni mu ada sɛ ba mu ada die mu a yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ no ma hɔ sɛ woyɛ sɛ wonnidi a fo waduane ne ma deɛ kɔm de no ma deɛ ɔda adagya no ataadeɛ hyɛ deɛ adesuwa da ne soɔ no yina adesuwa firi ne so na ma deɛ wɔhom ne soɔ ne mfa ne ho nkodi ebia na wodi awerɛhoɔ ɔde wo ka wontumi ntua onua afakyɛ no ɛfiri sɛ Onyankopɔn bɛsa na hyɛ wanan mu bio ɛyɛ mmara nsɛm ebia nsɔre foforo mu no wɔnom ɛnkyerɛkyerɛ mu da so Onyankopɔn n'asafoɔ wɔtwerɛ kronkron no mu wɔ no sɛ wode wo nyɔnko nnipa ka wode wo ɛkyɛ no wuyi ne konua afiri ne ho so wo ma de wahom wɔn so afa wɔn ho akɔ akudie no yenum nyinaa yɛ Kristo mmara nsɛm na mu nsiesi a ɛho hia na watumi anya ahonim ne akoma mu tie bra wudi mu ada abɔ wo Nyankopɔn empaye yenum ne mmara nsɛm no mo baako sɛde ɛbɛyɛ wo Nyankopɔn betie wo mpaebɔ yeni pedua nyinaa yɛde yɛn ho bɛhyɛ mu bi ayade a wohia sɛ mo yɛ awarefoɔ wo kunu no wɔyere a mo nipadua no yɛ mo ho dea na sɛ mo bɛhyɛ mo ho so sɛ mo bɛdi mu ada a mo de mo nipadua nyinaa na bɛsi wɔ abɔ mpa yɛ di mu ada na kwasɛm a ɛwɔ mu wɔ ne sɛ Twerɛ Kronkron mu deɛ ɔbaa ɛnworɔworɔ ho nkyerɛ afoforo ɛfiri sɛ wo nipadua ɛyɛ wo kunu nko adea ɔyere nipadua ɛyɛ wo kunu dea ɛna wo kunu nipadua nso yɛ wɔyere nko adea enni kwan sɛ wo ne afoforo kyɛ Hebrifoɔ nwoma etidumiɛnsa nkyɛmu nan Hebrews 13 verse 4 muni awadeɛ ni ade nyinaa mu na wonwu awadeɛ mpa ho fi ɛfiri sɛ enwamamfoɔ ne awaresɛefoɔ deɛ wo Nyankopɔn bɛbu wɔ natɛn ɛnuanom ahunana Nyankopɔn asɛm ne sɛ woni awadeɛ ni ade nyinaa mu na wonwu awadeɛ mpa ho fi ɛfiri sɛ enwamamfoɔ ne awaresɛefoɔ deɛ wo Nyankopɔn bɛbu wɔn atɛn ɛno nti wo nipadua no ɛyɛ wɔyere anaasɛ wo kunu nko adea ɛni kwan sɛ wɔworɔworɔ kyerɛ afoforo yɛwɔ mmaa binom wɔ hɔnom a ne yɛworɔworɔ yɛn ho kyerɛ afoforo na ne nofoɔ no wabɛɛ fa wahyɛ ataadeɛ yɛn hwehwɛ ntaadeɛ wobɛhunu ne yɛwom wasan so ahyɛ ataadeɛ ma n'akyekyere ne pampem na ne mpokua nyinaa yi ne ɛbɛto wo nie deɛ atwɛre wɔ Matthew nwoma no mu Matthew nwoma etinum kyɛmadu no wɔtwe nuanom montie Matthew 5:28 na me de mesɛ mo sɛ obiara wɔhwɛ wɔ baa na ne kɔn dɔ no na wafa no n'akoma mu dada ɛno nti yɛn yɛ Kristo mmara nsɛm menim sɛ nsɔre foforo mu no yɛkyerɛkyerɛ sɛ obiara ɔbɛhwɛ wɔ baa ma ne kɔn adɔ no na wabɔ adwaman wɔ n'akoma mu dada ɛno nti yɛn a yɛwɔ Nyankopɔn asafoɔ yɛ nokorɛ wɔtwerɛ kronkron no mu wɔ no ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wɔbaa ne nipadua yɛ wɔ kunu dea no ɔbɛworɔworɔ akyerɛ afoforo ɛfiri sɛ wɔyɛ saa ɛbɛnam wo so ama afoforo ayɛ bɔne wobɛto nkurɔfoɔ so nti dua de adwene ho ɔbaa wabebe wo nofo akyerɛ binom wɔ no ma saa na wɔmte no aworɔ na afuro ma so akyerɛ wahyɛ adeɛ ntiɛ na tu nyinaa gu hɔ na sɛ wɔbarima ahwɛ wo a
obenya akono bone anatenka bone ene be ma no wonya wukunu ohunu biribi sa wa hwe ade na beto no ne kon bedo asa ne kon do a wonim ne beto no yanken kan 2 Peter 2 verse 14 wo wani awareseye ahye no ma erenwo wo bone ho da wadaada akra wonase enya intimiye wo akoma aben ni bremu waye enome emma onim ne abeti onim ne abeto won de beba ne se obenya ni awareseye aye no mama hwe ani ne nkoampo ne petumi de seye awade se wo hwe wo ba won hye ne ho so no womu ne ho na waye ni pedua se twa ba yo wo bi adidi mu bi no emma bi mo ma sa no won mo te se twa ba no ba ma bi atumi kodibi bo se wo kofro kaya anase baase ye gine mu no ba ma ne gina ho no wo hwe fem be so ba bi abe ne no fo wa be ne no fo wa woro ne pedua nyina akere aronti nyankopon asafuni mu no ye wo mmransam ma manta de hye sade be ya mmarema foforo kon no wo enworo wo ho ntwera afoforo every say ye wukunu de ya sade ye Paul osie no oyere ini ono are ne pedua so tumi na mom okunu sara so na okunu ini ono are ne pedua so tumi na mom oyere de ye wo yere anase wukunu dia ne mfa nkokyera afoforo nkoton ma afoforo ye wo nipa binim wo ho no mo a won mu kuta awareseye eni ordinary hwew wo badwaman mpo wo nakoma mu dada Kristo se obiara wo hwe wo ba na ne kon dono no na wo badwaman wo nakoma mu dada ana wo fa no nakoma mu dada ye ka Kristo emra nsem no hu bi na so awraho sem ne se enso de foforo mu ye nkyerɛkyerɛ wonom de odi mu ada anyo wo mo asem emfa won ne wo beye enya won mo asem wo pa bompa wo pa memmo emfa won mo ho na so no krasafo yi mu de sade be betumi atu ye ho asiwa ma imuwadadie ne mpai bom mapa no ehia se yehunu samra nsemi eni kwan se ye kon do se ye ba adwaman eni kwan se ye de ye ni ba adwaman ye wonema binim ho no ma wasa warefo ye sade be ya wonyankopon betie won mpaibo boma yenkenkan ne biwe petro ngoma edikan yetimi yensa anchemu enson saara na mo okununom mo ne won entena ne mudie mu saara se oyure ne adea ne ho nya den na muni woni se won enso ne mo ye enkwa domo no adidifuo bi na mo mpai bokwan ensi na mo mpai bokwan ensi okununom mo ne won entena ne mudie mu saara aranti ye won kyerɛkyerɛ bi wo ho ma wokunu no woyere na se motibom se wokunu no woyere wo nokorɛ asafoni mu a ɛwɔ se motena bom ne mudie mu sɛde enkyerɛkyerɛ no teye ɛwɔ se obarima no ɛde anidie ma ne yere se ade a ne ho nyɛ dene ye wo mmarima bin mo ho no mo won ntumi nhye won ho so na se ne yere bu ne nsa kora no a opese won no da Twerɛ Kronkron no mu no impotete nyina na wonyankopon empesa bama yankenka Leviticus ngoma ti dun wotwe anche mu dun kron Leviticus 18:19 na enko oba ne nsa buo mu ne ho entie no ho enkoyi na degya so ama won mu won nsa buo bu won nsa bosome biara nyankopon se na enko wo ba ne nsa bu mu ne ho entie no enkoyi na degya so abra wo bu ne nsa no enko ne nkonkoda bosome biara oba bu ne nsa ene no nkonkoda ene wo yere nkonkoda eno ne de entempa no ye kaaye ene ne din se fa ne die ma wo yere se wo yere ya de ya ne ho nya din ne ho nya din ne pedua na mmere obo no twede a obetwa ahwe impo oba ne pedua bɛsua mu no mmere oba ne pedua nya dene eno nti
na kan brofo kasa mu se saa ara so na mo wɔ kununom mo ne won entena ne mudie mu saa ara se oyere ya ade a ne ho nya den oyere ya ade a ne ho nya den na se impo eba hoɔden mu a eba brɛsuo mu a ɔba ayɛ mmerɛs ne ɔbarima wotumi na na wɔyere twɛde yɛ bɔtɔ na sɛ woyɛ saa na wobɔ mpaeɛ a Onyankopɔn tie wo ne bukura bɛsane afu sɛdeɛ ɛbɛyɛ Onyankopɔn betie yɛ ne mpaebɔ na ano kwan nsie no Nyankopɔn asɛm a Petro twerɛ ne mu da hɔ pefee ɔse fa ne die ma wɔyere sɛ ɔyere yɛ ade a ne ho nyɛ den na mo mpaebɔ ano kwan ansi sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛ ne mpaebɔ bɛduru Onyankopɔn asumuo no ehia so wɔ barima wodɔ wo yere fa ne die ma wo yere asɛm wɔ sɛ fa ne die ma wo yere no kyerɛ sɛ wobɛhunu ne mmɔbɔ wobɛte wo yere ase ɔbaa wɔ mmerɛyɛ a etwa sɛ ɔbarima wote aseɛ na sɛ impo moyɛ awarefo kunu no wo yere na sɛ mobɛbɔ mpaeɛ a mo mpaebɔ no kwan ansi yɛn kyerɛ sɛ mo mpaeɛ no bɛduru Onyankopɔn asumo na sɛ okunu no wo yere etena bom nimdie mu a okunu no mo ne won entena nimdie mu saa ara na yɛka sɛ mo ne won entena nimdie mu a ɛkyerɛ sɛn yɛn ne nimdie a ɛwɔ sɛ okunu no wo yere hunu no Nyankopɔn asafo no mu yɛn yɛ Kristo Mmara Nsɛm mama yɛn kenkan Efesofoɔ nwoma eti num ankyemu aduonu miɛnsa kɔpem aduonu nan na okunu yɛ ɔyere ti sɛ Kristo nso yɛ asafo ne tire no na ɔyɛ nipadua no agye nkwa na ɔno ara yɛ nipadua no agye nkwa no na sɛdeɛ asafo ne bra ne ho asɛm ma Kristo no saa ara nso na ɛyerenom enyama won kununom ade nyinaa mu anuanom saa mmara nsɛm yi mo nhyɛ ne nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo kunu no wo yere mpaebɔ ano kwan nsie na mmara nsɛm wɔ hɔ ma wo kunu mu sɛ ɛfiri sɛ wo kunu yɛ yere ti okunu yɛ yere ti sɛ Kristo nso yɛ asafo ne tire no na ɔno ara na wɔyɛ agyankwa ma nipadua no abusua mu ɔbarima adwuma te sɛ wɔ mampanyini enni kwan sɛ wo yere edi wo sum panin ebia na mo bi no hɔ no mo yɛ kotobonku enye Onyankopɔn emma ho kwan sɛ ɔbaa eni wɔ barima so Onyankopɔn ma ho kwan saa Onyankopɔn emma saa kwan no Onyankopɔn pɛsɛ wɔ barima no wo yetire obi kan sɛ na so me de me yɛ lawyer ni o na me kunu de ɔyɛ me droba ni keke nanso ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ ɔlɔyɛ ni enti no wode yɛ wo nhyɛ Kristo mmara ase sɛ okunu no wɔyere deɛ na sɛ impo wokunu nsua nwoma da koraa na sɛ wo wɔ baa no na wasua nwoma sɛ woyɛ ɔlɔyɛ ni anase wotemuafo awɔ sɛ wɔbɛrɛ ho ase hyɛ wokunu ase sɛ te sɛ Kristo ɔyɛ asafo ne tire no na enkyemu aduonu 9 verse 24 na sɛdeɛ asafo ne brɛ ne ho asɛma Kristo no saa ara enso na ɛyerenom enyema wɔn kununom ade nyinaa mu na sɛ ukunu sɛ ɔmpɛ sɛ wɔbɛworɔworɔ bo akyerɛ nkorɔfo a fa wobuo ni na yɛsetie ma no ɛno ne ade a mɛkyerɛkyerɛ anuanom onua emma ho kwan emma wo yere kwan ma ne nhye siketi ntientia emma ne nworɔworɔ ne to ho nkyerɛ ɛno tina ma mɛma foforo kon dɔ wo yere no ehwɛ sɛ yɛtoto ma bi no mona efisɛ wɔn mo tonton wɔ nipadua no na yerem ne no man mo ba ko ntia yɛtoto ma mona no ade ba ko ma yɛtoto ma mona ne sɛ enoma hyehyɛ wɔn wo hwɛ wɔn sɛ ne wɔteɛ na sɛ wo worɔworɔ nipadua kyerɛ ate sɛ ne wahunu aburu no sa akokɔ ehunu aburu a ɔbɛsɔ efiri sɛ
ubue buru so to ho no wankata so akokɔ no hu na ɔbɛba abeso anaasɛ ubue asi kyerɛ so ɛto ho a entetea bɛba abidi ɛdo ntina Twerɛ Kronkron no sɛ Sara nso na ɛyerenom enyema wɔn kununom ade nyinaa mu yɛn adesua mu dɔ yɛsua biribi afa mpaebɔ ho nanso yɛn nso ka ho bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn betie yɛn mpaebɔ no ehia sɛ wɔ kunu ne wɔyere ɛtena ne mudie mu ɛwɔ sɛ yɛkyerɛkyerɛ mo Onyankopɔn ne mudie ɛsɛ okunu na yɛtiri no wo na wɔbɛhwɛ abusua no bɛma abusua no de ehia wobɛhwɛ wabusua so ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ wobɛhwɛ wabusua so na ɛma wo yere nkɔnkɔyɛ adwuma na wo nkɔnkɔtena kwankwan ni ase atia wo Nyankopɔn ne pɛ montie Timothy nwoma edi kan eti num kyemu wɔtwe 1 Timothy 5:8 ɛsɛ na sɛ obi nhwɛ wɔ no ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapagidie na ɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ ɔnyi nie ɛnuanom pamɔtɔ mote na sɛ obi nhwɛ wɔ no ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapagidie na ɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ ɔnyi nie brafo kasɛm na sɛ na sɛ obi nhwɛ wɔ no ara ne nipa etitire no ne fiefo a wapagidie na wɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ wɔnyi nie na wapagidie na oyɛ nipa bɔne fo sene deɛ wɔnyi nie na sɛ wo nhwɛ wɔ ara wabusua hanu nti ade ɛka okristo ni asɛdeɛ ho ne sɛ wɔbɛhwɛ wɔ no ara ne fiefo so sɛ wɔyɛ ɔbarima a wo na woyɛ tire na wo ɔbaa no bɛbrɔ wo ho ase ahyɛ wo kunu tumi ase yɛn yɛ Kristo mmara nsɛm na sɛ yɛba abesua saa nnoma nyinaa yɛwɔ mmaa bebree no a na wɔwɔ a wɔn mpɛ sɛ ɔbɛbrɛ wɔn ho asɛm a wɔn kununom ɔyere ne pɛ sɛ ɔno na ɔyɛ tire ɛwɔ fie hɔ nti yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ no ma mɔkasa ma menkɔsra me boss hɔ kwan ansa ɛbɛsɛ ne boss ɛyɛ ne yere na ɔno de yɛde ne yere bɛka no wɔtie yɛfrɛ wɔn mmarima ti bɔnkɔ so kotobonku Philippines yɛfrɛ wɔn sɛ Andres Desaya bɛbi sɛ mahwɛ saa sini na Andres Desayas de abrɛ na ɔmɛma ne mma nso wɔ fie hɔ no yɛ ɔbaa no barima no de bia no wɔhyɛ table ase ɛbɛsɛ odi agɔ na yere boro bɛboro no yɛn etia deɛ Kristo aka Kristo se okunu ɛyɛ ɛyereti saa nso na wɔ sɛ wɔyerenom mmra wɔn ho ase ɛma wɔn kununom ade nyinaa mu ntanuanom saa mmara nsɛm yi mu mpo yɛwɔ biribi wɔ hɔ no mu a yɛba abesua mama yɛn kenkan Korintofoɔ nwoma a edi kan eti du baako ɛnkyɛmu na kɔpem num na nso kɔpem du na du na kɔpem du num mepamɔtwɔ anuanom mama yɛn tie Twerɛ Kronkron no sɛ ɔbarima biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri so wɔ no oni ne tiri ni na wɔbaa biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na ɛte sɛ wabɔ tikwa na wɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri so wɔ ɛfiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'anim wonyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima anim wonyam na wɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu na ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nyɛ ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti Verse 14 Abrasuo no ara nkyerɛ mo sɛ abarima gyina ne tiri kusu a ɛnhyɛ na animuonyam na wɔbaa deɛ ogyina ne tiri kusu a
ɛhyɛ n'anim wonyam efiri sɛ wɔde enwi no ama no sɛ nkatasoɔ anaasɛ akatasoɔ anuanom mesrɛ mo muntie ne yie yɛn kyerɛkyerɛ mu yie wɔ nsɔre foforo mu wonte yɛn mfiri wɔ n'anum nanso wɔ Twerɛ Kronkron no mu yɛn ɛyɛ asɛmpa no mmara nsɛm asɛmpa no nkyerɛkyerɛ Kristo asɛmpa no sɛ Paul twerɛeɛ no ɔsɛ wɔbarima biara a wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri soɔ no oni ne tiri ne nkɔmhyɛ na yɛka ne hayi no ɛnyɛ wɔn a ɛka sɛ wahunu yɛn besi yɛn bɛyɛ sei no ɛnyɛ no nkɔmhyɛ yɛka ho asɛm wɔ hayi no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ɛsɛ wɔbarima biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri soɔ no oni ne tiri ni afei yɛntoa so verse 5 na wɔbaa biara a wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na ɛte sɛ wɔbɔ tikwa ɛno nti sɛ ɔbaa abɔ mpaeɛ a ehia sɛ wonya ne tiri so nkatasoɔ ɛna so ɔbarima bɔ mpaeɛ a ɛni kwan sɛ wɔkata ne tiri soɔ momfa nhyɛ mu tiri manuanom sɛ ɔbarima ɔrebɔ mpaeɛ a ɛni kwan sɛ wɔkata ne tiri soɔ nanso na mobɛhunu nsɔre bi mu na mmarima no akata wɔn tiri so yɛwɔ mmarima bi no hɔ no mu adabia no wɔn abɔ duku wɔn de ada kyekyere wɔn ti turbans na so Twerɛ Kronkron sɛ wɔbaa biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbaa tiri bɛnya ne die ne anim wonyam wɔ Nyankopɔn anim wɔ no ehia sɛ wɔkata ne tiri so ɛkyerɛ sɛn ɛka no wɔ Korintofoɔ nwoma di kan eti du baako ɛnkyɛmu nson 1 Corinthians 11 verse 7 na wɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri so ɛfiri sɛ wɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'anim wonyam na wɔbaa deɛ wɔyɛ ɔbarima anim wonyam na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu na ɛnyɛ wɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛnkyɛmudu ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti ɛkyerɛ deɛ ɛni kwan sɛ ɔbarima ɛnya ne tiri so nkatasoɔ ɔbaa ɛwɔ sɛ ɔnya ne tiri so nkatasoɔ ɔbaa tiri so nkatasoɔ no ɛkyerɛ deɛ yɛn ɛyɛ sɛnkyerɛnne ɛwɔ ne tiri so ɛkyerɛ sɛ wɔbi ɛdi ne so mpɛnini ɔbaa tiri so nkatasoɔ ɛyɛ nsɛnkyerɛnne na ne tiri so nkatasoɔ no ɛkyerɛ sɛ wɔhyɛ tumi bi ase wɔhyɛ Kristo tumi ase wɔhyɛ okunu ase sɛdeɛ Kristo yɛ asafo no tiri no saa ara nso na ɔbarima no so okunu yɛ ne yere ti nti so wɔbaa ɔrebɔ mpaeɛ a ehia sɛ wɔkata ne tiri so yɛn ne nsɛnkyerɛnne ɛkyerɛ sɛ wabrɛ ne ho ase ama ne kunu ne Kristo ana ne kunu ɔhyɛ Kristo tumi ase yɛn ne honhom mu ahyɛnsodeɛ ɛkyerɛ sɛ wɔbaa yi hyɛ Kristo ne wɔ kunu tumi ase wɔ ne tiri so nkatasoɔ na se kyerɛ ne sɛn ɛnkyɛmu dunan ɔbrɛsuo no ara nkyerɛ mo sɛ ɔbarima gyina ne tiri kusu a ɛnhyɛ na anim wonyam enti ɛyɛ ni wuo wɔ Nyankopɔn anim sɛ barima bɛgyina wo tiri nwi tentene ana bɛbɔ wo ti ana bɛgyina wo tiri nwi kusu verse 15 na wɔbaa deɛ ogyina ne tiri kusu a ɛhyɛ no anim wonyam yɛre sɛ wɔde nwi no ama no sɛ akatasoɔ ɛno nti akatasoɔ a wɔ Nyankopɔn de ama no yɛ wɔbaa tiri nwi egu so a wɔntwitwaeɛ no gye ne wɔbaa tiri so nkatasoɔ ɛnyɛ duku na Catholicfoɔ ne nsɔre ahodoɔ maakuo bobɔ no ohunu asafo de ohwɛ maakuo na bi
duku yɛ tuntum ebi yɛ pink ebi yɛ kɔkɔɔ ebi yɛ fitaa ebi yɛ colors ahodoɔ ɛnyɛ yie ne akatasoɔ na sɛ tiri so nkatasoɔ Twerɛ Kronkron ka ho asɛm tiri so akatasoɔ ne yɛ deɛ Onyankopɔn de ama yɛ ne akatasoɔ Onyankopɔn de ama wɔbaa tiri nwi tentene no arunti ɛyɛ ne wuo sɛ wɔbarima bɛbɔ wuti ana bɛgyina wutiri nwi agusu kusu afro sɛ ɔbaa ne hia sɛ wonya ne tiri so nkatasoɔ yɛ ne tiri nwi tentene ne mmom ɔbaa deɛ ogyane tiri nwi kusua ɛhyɛ no animuonyam ɛfiri sɛ wɔde nwi no ama no sɛ nkatasoɔ nyɛ duku no anuanom ahunana nanso yɛyi ka Twerɛ Kronkron no ho bi sɛ ɔbaa ɔrebɔ mpaeɛ a ehia sɛ wonya wutiri so nkatasoɔ ɛna so wɔbarima bɛbɔ mpaeɛ a ɛni kwan sɛ wɔkata ne tiri soɔ ɛfiri sɛ ɔbaa tiri so nkatasoɔ no kyerɛ sɛ ɔhyɛ Kristo tumi ase yɛn ɛyɛ ade a wohia wɔ Nyankopɔn anim sɛ wɔbɛhunu sɛ wɔbaa bi ɛbɔ mpaeɛ na ɔwɔ tiri so nkatasoɔ afiri sɛ yɛn ne Kristo tumi nsɛnkyerɛnne anaa Kristo ahyɛnsodeɛ a ɛwɔ ne so yɛwɔ nɔma bebree no ana wɔ hɔ a yɛbɛkyerɛkyerɛ mu afa saa nnema yi ho ɛna ɛda yɛn anim wɔ ebi a yɛntumi nwie yɛn mu nyinaa sua fa ɔbaa tiri so nkatasoɔ ho nanso yɛn mu nyinaa so ka yɛn mpaebɔ ho ehia sɛ wɔbaa yɛn ne tiri so nkatasoɔ ɔbarima deɛ ɛni kwan sɛ wɔkata ne tiri soɔ na ɔbaa tiri so nkatasoɔ no ɛyɛ ne tiri nwi na egu soɔ no ɛno nti ne Church of God asafo yi mu wɔ no ɛyɛ kyiwadeɛ sɛ wɔbarima wobɛbɔ wuti anaa ɔbɛyɛ rasta ɛyɛ kyiwadeɛ wɔ ha mmarima wɔ no koraa asafo ne mu wɔ no etwa sɛ wotwa wutiri nwi yi wuti sɛ ɔbɛyɛ setia ma Kristo mmara nsɛm no a wɔyɛ ɔbarima a ɔmmɔ wuti wonyina wutiri nwi ngu so kusu ɛfiri sɛ woba Nyankopɔn na wobɔ mpaeɛ a ɛyɛ ne wuo ɛwɔ Nyankopɔn anim sɛ wɔyɛ ɔbarima na wogyina wutiri nwi gu so a wokata wutiri ɛyɛ Kristo no ɛso ɔbarima tiri ɛgyina hɔ ma Kristo ɛno nti ɛni kwan sɛ wokata wutiri soɔ na mmom ɔbaa deɛ ehia sɛ wɔkata ne tiri soɔ ɛfiri sɛ no na kyerɛ sɛ wohyɛ Kristo tumi ase na wɔbarima deɛ ɛnkyɛ mu nson no ase na wɔbarima deɛ ɛni kwan sɛ wɔkata ne tiri soɔ ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri soɔ ɛfiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suba ne n'anim wɔ nyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima anim wɔ nyam na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu yɛbɔ ɔbaa ma ɔbarima sɛ wɔmɛka ne ho na wɔnom nsom ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa yɛbɔ ɔbaa ma ɔbarima yɛbɔ Hawa ɛma Adam sɛ wɔmmoa no wɔ ne som adwuma mu na ɛnyɛ wɔbarima ɛnyɛ wɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛnya sɛ wonya ne tiri so nkatasoɔ anaasɛ tumi ɛfiri sɛ ɔbaa tiri nwi na ɛyɛ ne tiri so nkatasoɔ a ɛgyina hɔ ma ne tiri nwi tenten no afei nkyerɛkyerɛ foforɔ bɛn bio na ɛwɔ sɛ okunu no wɔ yere ɛhwɛ anaasɛ wɔdi soɔ na Onyankopɔn atie wɔ ne mpaebɔ wɔ Onyankopɔn n'asafo ne mu wɔma yɛn kenkan Ephesians 5:25-28 okununom monnɔ mo yerenom sɛdeɛ Kristo nso dɔ asafo no na wɔde ne ho maayɛ maa no saa ara nso na ɛsɛ okununom sɛ wɔdɔ wɔn yerenom sɛ wɔn ara ne pedua deɛ wɔdɔ ɔno ara ne yere no dɔ ne ho ɛno nti yɛ Kristo mmara nsɛm sɛ wɔbarima wɔbɛdɔ wɔ yere sɛ wo ara wo ne pedua ɛnuanom monhwɛ onuabarima wopɛ sɛ yɛpira wo anaa sɛ wompɛ ɛne mpira wo yere ɛmmobɔ wo yere mfa wo na mmobɔ wo yere Twerɛ Kronkron no sɛ saa ara nso na ɛsɛ okununom sɛ wɔdɔ wɔn yerenom sɛ wɔn ara nipadua sɛ wompɛ sɛ kɔmbɛdew
ɛne makom ɛnne wo yere sɛ wo mpɛse ye bepira wo ɛne mpira wo yere sɛ wo mpɛse ye begu w'animu ase engu wo yere animu ase sɛ wo mpɛse ye beteatea wo enteatea wo yere yɛn ne wo da wo benya ma wo yere sɛ wo ara wo nipadua nyankopɔn asɛm no sɛ die ɔdɔ ɔno ara ne yere no dɔ ne ho adentira na sɛ owo ɔyere pa enkanka esane sɛ wɔyɛ wɔyere panti dɔ no Twerɛ Kronkron ne ka no wɔ mebusɛm etidum enchemu dunan Proverbs 19:14 efie ne ahode ye agyanum awunyade na wɔyere nimdifuo firi agurade wode wutiri ye so wanya wɔyere pa yɛn kyerɛ sɛ wonyankopɔn na de ne ma wo ɔyere nimdifuo ɔyere pa efiri awurade nkyɛn na ade edi ho adanse nie mama yɛn kan twere nsɛm foforo te sɛ nie wanya wonyankopɔn nsɛm nhyira no sɛ wonya wɔyere pa wanya nyankopɔn nsɛm nhyira mebusɛm etidum wɔtwe nkyɛmu aduonu Proverbs 18:22 de wanya yere no wanya ade pa na wanya Awurade hɔ aniso brɔfo kasɛm na sɛ die wanya yere no wanya ade pa na wanya Awurade hɔ aniso pamocho muhuni yana wanya Awurade hɔ aniso wa mu betenka wo mu sɛ Awurade dwene wo ho ebra wanya yere pa atesane wonyankopɔn na asi wo nneɛma no atesane wonyankopɔn na anu aduane ya ma wo no ɛfiri sɛ nneɛma wo yere ya ma wo no ye kyerɛ wonyankopɔn dɔn so ma wo atoda na sɛ honam akɔ no ana honam atenka gyegye wo a ɛyɛ wo yere ɛna bɛsom wo na wɔdwedwe watenka ma wo enti deɛ wanya yere no wanya de pa na wanya Awurade hɔ aniso enti okununom monte ase sɛ moyerenom yɛ wonyankopɔn dɔ anaasɛ nyankopɔn hɔ aniso wode hwɛ da bia wo hyɛ ataade sesa wanya obi ma ne isima wo wia wasan akɔ akɔboro no wani enwu ade wanya obi a wɔn aduane ma wo wanya de oprapra wo fie wanya de wo mamma wo no wasan hwɛ wo mamma wo tete wo no boa wo na awia wo bɛbɔ ne twɛdeɛ ama na no nyina paapai abra wo de wo nam abɔntene din kwasiade yɛn gyimideɛ ɛmɛmɛ te sɛ ne nwu ade uwie a edubro nyada akɔ gyina hɔ so akɔbɔ mpae na wahwɛ ho ne beti onye bɔnsam ne beti wo wonyankopɔn tie ofiri sɛ wutirimu adene wo bɔ wo yere tirimɔden mmarima wo nokorɛ safo ne mu wo no ehia sɛ wɔdɔ wo ne yere no dɔ wo yere sɛ wo ara wo nipadua sɛdeɛ won pese onipadua na wo bɛde wo nipadua no wakɔtɔ jacket ahya to bi ma wo yere hye ento ma wo nkwa ho sɛ wodi nuane ɛden titwabie taduane ɛden so ma wo yere ni ye ne wo da Kristo wasempa no ɛkyerɛkyerɛ yere mu nyina so ka ho bi sɛ de bɛyɛ wo Nyankopɔn betie wo mpaebɔ enuanom mani da so ne sɛ mo atesa ne mai ase ade fufuro nso ɛka ho wo Nyankopɔn aka kyerɛ mmarima no Kolosifo nwomati miɛnsa nkyɛmu dunkron Colossians 3:19 okununom monnom yerenom na monhwɛ wɔn ahometeye ya wo mmarima bi wɔ hɔ no mo a wɔnom hyɛ wɔn yerenom ahometeye so ɔne ne yere kasa aso one bonsama no wotamfo bi na anya asem one ne yere kasa aso one bonsam na kasa na so ohia foforo ne anane na fofo a na wono mo seresere ohunu ne na fofo na wo sere kyerɛ wono na so one ne yere kasa no woteatea no na wo hye ne yere ahometeye na so tete no na wo hye na ahometeye o abra na wo se ne pɛ no na wo kansam degu na sum abra na mo se mo ho pɛ no na wo frɛ no honey sweetheart me do wo na sese wanya no awie no wanya ne wo pɛ firi ne yere ho awie no ɔde nada ne agyanka ɔde nada ne akoa wɔ ne fie ɔno si ne nneɔma ɔno aduane ma no ɛto ne ntade so ma no na sɛ wo firi baabi ba na obeduru fie a wasan ba beteatea no ɔbaa ne sɛ ɔmedɔ akom dim you na de na wa mantem matwen wo a menyampo ni diye woni ma no ya ba ma ndema no na de na wo ni diye wo jimifo me kwameso da ansa ne koyo ba kwasea
na sɛ wo kunu ate sɛ yi a ɔbarima anaasɛ wo kunu a wakan sɛm yɛ a yɛ akyerɛ wo na wanya wo sɛ wɔyere no na wɔhyɛ wo ahometeɛ no ɛyɛ twiwadeɛ wɔ Nyankopɔn asafo ma ɛyɛ twiwadeɛ wɔ nokorɛ asafo wɔ Twerɛ Kronkron mu ehia sɛ wo hunu Kristo nkyerɛkyerɛ yabrabɔ mu akunu nom monnom yerenom sɛ mo ara mo nipadua na mo nhyɛ wɔn ahometeɛ ɛyɛ bɔne sɛ wo bɛhyɛ wo yere ahometeɛ momfa kane dɔ dɛɛda no mmra kane na wo kansam dɛɛda kyerɛ no wo na ofe wo yere ano wo no nti mmaa no mɛso mafuta mede ma mo ne sɛ de bɛya wo kunu emrɛ wo ho no ansa na wo meduru fie no dware wayɛ adwuma da mu nyinaa wo ho kankankan abofra na dwonso gu wo ho agya ne nan agu so nti ansa na wo kunu meduru fie anwumre no nso adware no nsia Omedu na ho ahwehwehwe no ankofa wo ba afofra mesi wanan mu bone bia edem so besiesi wo ho ebinom ka so yina ya bomre wanan kokra empo aba abre aba kokra wo ho bebon ho anka empo nkokrafo ne mrewafo nyina so ho anka omo so tehwa na asem omienu nyina mabobɔ mre wanan kokra na obi ya ho bon a obetumi atena so modwem akopem owuo mu ento ehia sɛ obi ara ho tee ehia sɛ ohunu obarima ne so mɔbɔ Denti a wose wo penefisa na wo ho ehwam onipadua afe egina so onipadua osisitia te se kokotowa na so na de wo te se aye kokko wo konkomu a yetia so na konkomu koki no waya kesiye oho gene dwonso so ho nye hwam bi mu aba ma bekwa kope oba afofra no ho ehwam a wo gina ne nanso enti wo so hwa wo ho so ye hwa wo nipadua so ye twere wo se asana wo kunu fragma medu fe ne twere wo se e se de bia wo fe wano ase de bia wanu mu kankan se akokɔ ho a twere wo se kane na wo twere wo se wo ho hwehwehwam na de wanu mu kankankan obede no wo twere wo obede no watumi afe wano enti no anam ye no ne mranse ma wo ho ma warefo se de be ya wo betumi aboa wo kunu na ne konkon kɔtɔ ma afoforo ama insiesie won ho monhwɛ mo nipadua so yi bɔne biara ni mu so besiesie ho yi sɛ de wɔta ka asɛm bi sɛ yi wonyamesom firi ho a ahonidie na wo hɔ sɛ yi wonyamesom firi ho a ahonidie na wo hɔ ɛyɛ so bedi wo ni siesie wo fie siesie wo nipadua si wo sumie na sɛ woda sɔre a entasuo atware osumie mu sei basa anya fe ma wo kunu inya hoto na wontume no da wo kane don wadi kyerɛ no saara so na mmarima no so akɔma mo ɛma ɔremfiri de wo yera ya ma wo no ɔma wani gye wo mabunu mfie mu ana wo mabunu bere mu ɔhwɛ wo maso ma wo ɔno aduane ma wo ɔto wo ntaade so ma wo ɛma ɔno aduane kora da asan hye ayo hye o prepare wo fie siesie wo fie de bia wa brɛ so wa adwuma te sɛ zum lion entete no amono ayemonwono oba adi ntintima enso mpo ɔhwɛ wo maso ma wo sɛ de bɛyɛ abusua no betumi agyina ne nan so na emu nteteye efre sɛ ɛyɛ bɔnyesam de tete abusuam ɔkɔfa wo befufuru bi ebe tete abusua no bɛkɔ kɔfa wo ba foforo de ba bɛsɛe abusua no ana wɔfa barema foforo de ba wo ba na kom de bɛsɛe abusua no nti abrɛ nyina no mama ye ni Nyankopɔn enkyerɛkyerɛ so mama da ne de nyina ye mmompa ye sɛ de bɛyɛ wo Nyankopɔn hebɛhwɛ ye abusua so yerum nyina ye Awurade Mmara Nsɛm na wo ba no so ɛdeɛn na wonye Efesofo nwoma 10:3 ɛsɛ ma ye nkenkan ase nanso mo maako nso mama wo biara no ne yere saa ara se ne ho na eyere enso emu ni kunu oyere emu ni kunu oyere wo hye wo kunu tumi ase ntifa wo buo ma wo kunu entiatia wo kunu te se Bartolomeo no oyeti bonko so no na ewe nipa binim wo ho no mo a anasa wo kunu nya wo kwa na wo teatea no fa wo buo ma wo kunu yete sa Sarah Abraham yere no wo buo ma Abraham nti wo fra Abraham se ne wura
1 Peter 3 verse 6. Said the Sarah tie Abraham friend owura no. Sarah obu woma Abraham nti. Sarah enim say when Yankopon kasa kyerɛ Abraham eti wa friend no owura. Na so ye ayerenum bi no ho no woteatea won kunu kokobra ha. Ono momo na wo frɛ ne kunu se kokodo kulas. Sana ma bi no motie. Won mu kunu nom. Na so Twerɛ Kronkron mu de Kristo Mmara Nsɛm no sɛ etwa so wo baa wodi wo buo ma wo kunu da wo buo adi kyerɛ no na bra wo ho asema wo kunu. 1 Peter 3 verse 1 I say Sarah na mo eyerenom momra mo ho ase ema mo ara mo kunu nom. Na se ebinom antia asam no nso a wafa eyerenom abrabo a asam inni ho so anya won. Oba suban pa na brabo pa ebetumi ama wo barema no asesa. Efoto ho se won mu ntie wo Nyankopon asem mpo a wobetumi annam oba no abrabo ne woba ne suban papa so abro asem biara ni ho ama barema no asesa. Eno nti ma wo Church of God asafuni mo no ya kyerɛ won se won mu won kununom ɛna wo buo ne suban pa di kyerɛ won ɛbɛma wo kunu ayi wo kunu pa ne bumfu bio anaso wo mmɔ watirimɔde ne bio. Na se wo kunu hunu se wo ye wo yore na wo bu ade na wo bu no na wo bra wo ho asema no a abufuo na won na kuma mu nyina bɛkɔ entokwa mafie ho. Na won te se won mo toto da de sen bobɔ won ho na toto chansen bobɔ ye ho da biara awiane anadwo ti dakoro bi abofra bi ko sukuu ama na kyerɛkyerɛfo ne bisa no se o papa din de sen o aseme papa din de bonsam na o ma men so ya fra no sen ne din de bonsam ba na wan kase mu so ya fra wo sen ya fra me bonsam ketowa saa na won mo fra won ho wo fie ho eye barema ne fra oba ne se bonsam ba na oba ne so age se bonsam ba ma men nya wo de yen o se kwana ko dware wo ba no bonsam ketowa no kwana ko dware no enti o mo de o mo ya bonsamfo abusua bonsam barema ne bonsam ba ade ntrefe se no ne asem abofra no te de bia na wana wo fra won ho bonsamfo kan na wo fra no wo doyewu makomba mutofe ena de ye nte saa bio ena de wo fra ye fra ye ho bonsamfo bonsam ba bonsam barema enuanom se mo pese mo ba ye enuanom wo nokorɛ safo mu se de Twerɛ Kronkron no se a etwa se uhunu wasede obarema wo na wo ye etire ena wo yoro so wo hye wo kunu ase fa obuo ma wo kunu emerema mo no mo yere no ye wono ma pie keka ho ye mra ni sade na so munim die ye ntumi ye so mo mienu nyina mo suro wo Nyankopon a ade ba kwa wo hia wo mu woni o ma ye nkenkan 1 Corinthians 7 verse 14 hase na wo kunu a wonyi nie no ho ate wo oyere no mu na oyere a wonyi nie no ho ate wo kunu no mu anya saa de a na momma ho wo fi na afei de won ho ate. Awote ne Paulo kyerɛ nnoɔma mienu wa ha yi na sɛ ɔbarima no yɛ ogidini a na sɛ wɔbaa no nso yɛ ogidini a wɔn baa no nyinaa ho ate na wɔn mma nso ani gye no wɔbɛyɛ kronkron sɛ nte saa na sɛ ɔbarima no nyɛ kronkron a ɛnɛ mma nso ho nte. Enuanom ahunu nsunsuanso a Nyankopon asɛm no tumi ewo matumi de ba sɛ mo mienu nyina mo yɛ agidifo na sɛ mo mienu nyina mo ho ate a mo ma nso ho bɛte mo betumi atenetene won mo nya mmɔfra onum nubɔne mo ma ema mɛyɛ mmɔfra wɔyɛ asoɔdenefo sɛ mo baa no nyina mo yɛ setie ma wo Nyankopon a mo nya emma bebira wɔyɛ asoɔdenefo na yɛ won kwala pii no na wo ho a won enyini ye bo sha na so wa sha ase ko tie na wofoɔ every say wo kunu no
ne wɔyere na ne agya ne nyinaa yɛ kronkron a mobetumi adi mo man ne mu kana kwa ahotie mu na sente saa de a ene mo ma ho nte amofra ne benyini aba abɛdane nnipa wɔmfiri Nyankopɔn yɛmma bɛba benyini abɛdane wiasefoɔ yɛmma ɛbenyini aba abɛyɛ asoɔdenefoɔ nanso sɛ wɔ Nyankopɔn hunu sɛ mo mmienu nyinaa mo yɛ kronkronfoɔ a ɛmfasoɔ ne ade betumi asinie na wɔnyensan wɔ ba ne mpo na wɔ Nyankopɔn ahyira no dada montie Luka ngomati baako nkyɛmu num Luke 1:5 Yuda hene Herode berɛ so no ɔsɔfoɔ bi tena ase a wɔfrɛ no Zakaria ofiri Abia asɔfo kuyo mu na ne yere yɛ Aaron ɛmama no mu bi a wɔfrɛ no Elizabeth na wɔn baa no nyina tene wɔ Nyankopɔn anim di Awurade ahyɛdeɛ ɛna tene ne ade nyinaa so a ɛho ni asɛm okunu no wɔ yere bi sɛdeɛ Luka ɛkaeɛ no Zakaria ne Elizabeth wɔn yɛ Yohane suboni awofoɔ ɔno no wɔbɔɔ yɛn Awurade Yesu Kristo asuo saa okunu no wɔ yere wɔn baa no nyinaa yɛ ateneneefoɔ wɔ Nyankopɔn anim wɔn mu di Nyankopɔn ahyɛdeɛ ne ne teneneedeɛ nyinaa so a ɛho ni asɛm biara munim ne yɛsiiɛ na wɔn mu ni ba kɔpem sɛ wɔn bɔ mmerɛwa ne nkɔkora na wɔn ɛwɔ wɔn ba Yohane suboni de sɛ sɛ wɔyɛ ateneneefoɔ nti de Nyankopɔn ka yɛ ne Luka ngomati baako nkyɛmu dunum Luke 1:15 ɛfiri sɛ ɔbɛyɛ kɛseɛ Awurade anim na ɔre enum bobesa anansa biara na Awurade honhom kronkron bɛhyɛ no ma afiri ne na yam impo mpamotwa mu hunu yɛ Zakaria ne Elizabeth yafunu mu aba Yohane suboni na ebra no wɔda so hyɛ ɔmaame Elizabeth yafunu mu wɔ no na honhom kronkron ahyɛ no ma na Yohane suboni nyini yɛ bɛyɛ wɔtene ni wɔ Nyankopɔn anim Yohane suboni na wɔyɛ nipa tene ni kɛseɛ ade nkyira ɛfiri sɛ wɔyɛ wokunu no wɔyere ateneneefoɔ yafunu mu aba arontianuanom mopɛsɛ momma nso mbɛyɛ kronkronfoɔ ana mopɛsɛ momma mbɛyɛ ateneneefoɔ ana ɛne montena bomu sɛ wokunu no wɔyere sɛdeɛ wɔ Nyankopɔn asɛm kyerɛ na mmea nkasa mede mani wahunu yɛn wɔ anuanom wɔ Church of God asafo yi mu na wontaa hunu mpo sɛ wobɛhunu mmɔfra a wɔ asafo ebinom adane akɔwɛnsafoɔ ana ebinom de wɔn ho hyɛ no mabɔne mu de sɛ mfato ho Brother Daniel Sister Lizelle Sister Luz wɔn mo nyinaa nyini yɛ wɔ asafo mu Sister Ruth maniwa ehuhunu mmɔfra wana wofo ennante Nyankopɔn akwan so te Nyankopɔn asɛm a wɔn mo tete wɔn ma wɔ Nyankopɔn asɛm mu ɔmo ma nane amane wɔn ma enum no bɔne yɛn ne Kristo nkyerɛkyerɛ a yɛma mo nyinaa te ase na yɛfiti prakɔpɛ mo wɔ Nyankopɔn empire na mmom yɛwɔ asɛdeɛ bi a ɛne mpaebɔ na ɛnam sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn betie yɛ ne mpaebɔ no wɔhyira yɛn wɔ yɛn abrabɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn betie yɛ ne mpaebɔ no ayɛ bisadeɛ ama yɛn yɛde kan sɛdeɛ ɛbɛbɛtumi akyerɛkyerɛ abusua bi Nyankopɔn asɛm afei adepa bɛn na sɛ wɔ Nyankopɔn tie abusuafoɔ ana afiefoɔ a wɔ Nyankopɔn asafo no mu mpaebɔ mfasoɔ bɛn na de brɛ wɔn afato ho agya anaasɛ ɛna a wɔne wɔn mma nyinaa firi wɔ Nyankopɔn mu sɛ wɔn bɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn etie wɔn anuanom mɛsan so tonsa frɛ mu bio mɛne da so nsɛ mo bu mfu mesra mo ada mo nsa ne mmara mo bɛsua Kristo mmara nsɛm bebree ebi a mo amu na mo bɛka sɛ masua no ma bebree mo ansua mfiri nsɔre foforo mu fa ko ana mo wɔ mo ma yɛ nwene sɛ ebi a mɛto ahyɛ mo so ɔkwan mo fa so bɔ mo mpaeɛ na mɛto ahyɛ mo so daabi mɛde
Kristo mmara nsɛm Kristo nkyerɛkyerɛ wɔ Twerɛ Kronkron no mu ɛna mɛkyerɛkyerɛ mu wɔ ne yɛtumi hunu wɔ Nyankopɔn ne pɛ mɛkyerɛ mo mfomosoɔ ne deɛ yɛte ne yɛafa deɛ yɛ papa no mɛne da soɔ ne sɛ mobɛsane aba monsane mmra adwoɔda na sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn sɛ wɔnka yɛn ho ɛma yɛntumi nwie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm sua and Brother Daniel anuanom yɛreto nsa afrɛ mo aba Awurade mmara nsɛm foforɔ ase yɛmbɛba so dwoɔda sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa ɛno bɛyɛ da ɛtɔ so nsia dwoɔda Filipia no mmrɛ mu na yɛbɛkɔ so wɔ mmeammea ahodoɔ wɔ wiase afa na nyinaa sɛdeɛ mo kurom mmerɛteɛ ɛne kasa biara mutie dwumadie nso wɔ mu no tie biara no na bio yɛda wɔ Nyankopɔn ase na yɛda mu biara nso a ɔbɛka yɛn ho ma yɛtie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm no ase na yɛsan so reto nsa afrɛ mo sɛ yɛwɔ dwumadie ahodoɔ bebree no a mobɛtumi atie no wɔ UN TV so na mobɛtumi nso ahwɛ bi wɔ yɛn nkɔmmɔdi bi ahodoɔ so anasɛ yɛn social media account ahodoɔ so yɛwɔ apaawa bebree wɔ hɔ a mobɛtumi ahwɛ no wɔ yɛn YouTube channel so ɛne yɛn nkɔmmɔdi bi ahodoɔ a yɛde di dwuma ɛwɔ afidintentan kɛseɛ no so ɛyɛ dwumadi a ɛdi ahim na yɛne da soɔ ne sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne pa yɛbɛsa ne hunu yɛn ho bi odwoɔda mobɛnya mmerɛ ne adagye aba betie Nyankopɔn asɛm yɛda mo asɛm mabɛka yɛn ho ɛne monyam ne yɛne die ne yɛyɛ nka wɔ Nyankopɔn daa na nsa ne yɛbɛpɔn no bɛsrɛ mo ada mama yɛn nyinaa yɛmmom na yɛmmɔ mpaeɛ. Manalangin po tayo mga kapatid. Ama namin, Mama mampae ni ano. Yan ay jakiri yung pon. O yan Awurade Yesu Kristo din mo. Yada wasi. Wa kanya pa wade amay. Aja amay na ni dasu. Sani washe ye mu biara bɛyɛ siti ama wɔn nsɛm bɔ agya yɛda wase wɔwodɔ na wɔ nipa daa ne da nyinaa wɔyɛ yɛn firi amanneɛ mu ɛsrɛ wo bɔne biara wɔhunu no yɛn mu ɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne kyɛ yɛn na ɛna dodoɔ a aka yɛabrabɔ mu no boa yɛn na yɛntumi mfa nsom wo nokorɛ mu ma yɛnte aseɛ sɛ abrabɔ yi mu nkwa ne mu mfie yɛn nate ɛwa bi na yɛnim sɛ daa nkwa ma bia no yɛbɛfiri wiase yi mu akɔ yɛsrɛ wo boa yɛn na nkwa ne ahoɔden a wode ama yɛn no yɛmfa nsom wo ka yɛn ho na yɛntumi ɛni yɛadɔfoɔ no mu kan agya ɛmfa ho ne atɛɛtɛɛ ne menteme ho ase biara bɛtwa yɛn ho ahyia na yɛnya asomdwie na yɛnya ahotɔsoɔ na yɛntumi nsom wo din kronkron hwɛ yɛabusua so ɛnyɛ asetena yɛ mu nkɔ mpo daa nkwa a wohyɛ yɛn bɔ yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛabusua so ankanka deɛ bɛsɛ yɛ nyamesom bobi biara wɔtie wɔn nsɛm wɔn a ɛbɛtie wɔn nsɛm na dodoɔ a ɛda yɛn anim a yɛbɛsua wɔtena ne nsɛm no agya hunu wɔn nyinaa mmɔbɔ ɛgya yɛn dadwene ne yɛn haw yɛn yarewa ne yɛn amanneɛ nyinaa to wo so agya yɛda wase sɛ woama yɛn asomdwie wo na animuonyam ne ayɛyie yɛ wo dea yɛda wase pii wɔ ne Awurade Yesu din mu amen.
Tanggapin natin ang basbas at ang Mama na yan isang ka insyura na oda ifri na jawa sronche ya domon kwaje na ya resefe na Awurade Yesu Kristo na hom kronkron mong kabumo ini ya nyina kuma mo hene na ya mamu hene sisi ya na dane da nyina amen.